Abusua na memo akɔ ababra so mpa so 98.9 enie. Wotie yɛ a wanya adeɛ, wohwerɛ a wahwerɛ adeɛ. Ɛyɛ saa pɛpɛpɛ ɛna teɛ. Ɛnɛ yɛ bosome nson ne da ɛtɔ so 17 afe mpinu ne n'aduonu ɛyɛ mmiɛnsa. Mebakyɛw, baabi a wote nka firi biara no, ɛyɛ na menim nie. Ɛɛ na menim nie deɛ a na asabi nie. Ɛtena ase sɛ yɛ a yɛdi abrabɔ mu nkɔmmɔ. Yɛnya obi deɛ a yɛtie bi ne yɛde bi ayɛ afutuo na yɛde bi ayɛ suahunu na yɛn nso so yɛde bi abɔ yɛn bra. Ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ ana dwumadie no ɛteɛ. Mepaakyɛw, me nkɔmmɔ a mahyɛ aseɛ na ebia nneɛma nkakra nkakra nti yɛakyɛre ho yɛntumi nwie yɛ ɛnɛ yɛwie. Ɛɛ yɛte ne ti tɛw na kyerɛ sɛ biribiara atumi ayɛ kamakama ɛde ama yɛn nyinaa. Nti sɛ wowɔ ha a yɛn nyinaa yɛba abɛdi nkɔmmɔ. Me ne me bra bɛwie nkɔmmɔ no nnɛ na biribiara atumi ayɛ kama. Bra ma ha. Ɛte sɛn? Me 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 mete nkɔmmɔ no wɔ ha yi ara ma me nsesa ahoma no na menhwɛ sɛ mɛte no wɔ akyire ha a. Hello. Do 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 do. Hello. Hello. Aha. Bra na apombɔkɔ. Nyame adom na wo nso ɛ. Na Kristo nti mete baabi. Ɛɛ yɛn kɔbɔ yɛ hyɛ ase akyɛ o. Ɔyɛ asɛm agya. Ɛɛ saa na ɛteɛ ɔn sɛ ɛɛ me ne papa bi hyia na yɛn nyinaa yɛ drive. Na kwan a na yɛnam soɔ na kwan no nyɛ nti no ɔno ba na me mi hyia no. Esiane sɛ kwan no nyɛ nti ɔdɔgye potholes ɛbɛfaa me kwan mu. Ɛna sɛdeɛ esi yɛɛ no ɛkɔyɛɛ ntɛ akɔyɛ te sɛ biribi te sɛ careless driving from ne side. Nti mebisaa sɛ, oh papa adɛn na prɛko adeɛ ɔyɛ yie deɛ kɛdeɛ ɔse baabi a biribiara nyɛ ɛ ɔse baabi a ɛɛ yɛnyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ ne mmara nyɛ adwuma wɔ hɔ. So ahu aha nti saa na ɛteɛ. Ɔse sɛ nka kwan ne nyinaa yɛ a nka wɔba no ɔnkɔfa me kwan mu nanso kwan ne nyɛ nti ana ɔba abɛfa me kwan mu. Ɛyɛ ampa. Nti Ghana no yɛ yɛ nneɛma no ɛnhyɛ da nkɔtɔɔ tee nti ɛyɛ dɛ yɛ a menim sɛ bɛba saa ɛna aba saa. Nti yɛ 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 ne nyinaa yɛgye tom anaa bra na apɔm bɔkɔɔ. Nyame adom bi abɔkɔɔ. Yɛgu so a ɔbra na yɛgu so a. Yɛgu so agya. Sɛ sɛ yɛhyɛ hɛn. Mo sunyane. Ei, na waba sunyane na wahwehwɛ me. Me na owuwe ne kasa, me nua fɛn no producer ne kasa anɔpɛ yi. Ɛna meka yɛn sɛ mewɔ sunyane. Ɔsɛ neɛ nka wo baa fie ha koraa. Mewɔ sunyane, me kasa sɛ mewɔ sunyane. Oh. Wei deɛ me ankasa nka wo baeɛ anka nɛ neɛ nka nɛ no ano no. But ɛnyɛ hwee, yɛnwie nkɔmmɔ no nnɛ. Yɛdi nkɔmmɔ abusua mo a mo afolo yɛn a no deɛ mo nim baabi a nkɔmmɔ no yɛ startee no. Me brɛ at a very younger stage in his life ɛna ne maame efiri mu. Nti ne maame firi mu no ɔne ne maame nua kɔtenae. Ɔne ne maame nua kɔtenaeɛ no due to maltreatment wantumi. Ɛma ne pie firi adi. Ɔyɛ n'adwene sɛ nkɔkɔpɛ mmoa wɔ asɔre hɔ. Kɔɔ asɔre nso so antumi anyɛ na ama ne mmoa. Nti ɛma ne pie firi adi. Opie firi adie no a very innocent guy a wawie SHS ba ɔnni mu hwee. Ɔkɔhyia adamfoɔ wɔ abɔnten. Adamfoɔ ɔkɔhyia no no na ɔno nso so wɔ similar story like his. Nti ɔne ne kɔ tenae ɛwɔ ɛyɛ hairdressing saloon. Nnipa ne pɔn adwuma a na ɔmo akɔda hɔ. Edidi mu a ɔkɔsua wi nsa nom ɛyɛ laka. Ɔnom wi nsa no afei deɛ obi a ɔnyɛ adwuma da ne first adwuma ɔkɔyɛɛyɛ ɛyɛ sɛ ɔkɔbɔ ɛban ama ahyɛwofoɔ ne nkurɔfoɔ ada na wɔn wie wɔn abɔ wɔn ada ase no. Wei koraa na ɛnyɛ akatua yɛ da ase no. Nti ɛno mu ɛna ɔde kɔhyia a Nigeria woman. Ɛna ɔyɛ woman because wadi 45 years. Ɛna ɔkɔhyiaa no, yɛfrɛ no Mama G. Mama G hyiaa no no, ɔne no nantee aa, ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɛma no baabi ada, ɔma no baabi daa. But wɔ take advantage of him. Enti no ɔno nso ne ne da. Ɛnenam mu aa, ɛma aberanteɛ yi ɛtie ɛyɛ Apostle Ɔko Agyeman preaching. Ɔtie wieɛ no, ɔtee sɛ yɛse sɛ wo ne wo maame da a, ɛyɛ akyiwadeɛ. Kyerɛ mu akɔyɛɛ sɛ nyɛ wo maame a wakyem wawo nko, na mmom deɛ wɔkyɛn wo biara wo ne no da a, ɛyɛ akyiwadeɛ. Enti ɛma ne nyaa nuhu sɛ nea ɔne Mama G ɛnni hwee yɛ biom. Ɔne ne gyaeeɛ. Ɛdidim Mama G trɔboo no ara ma afei deɛ efiewura se, Ah, anammɔn a woretuo yi nti mɛboa wo. Mewɔ dan foforɔ wɔ baabi, mede bɛkɔ akɔma wo. Ampa, ɔde dan no kɔmaa no. Wo nua te mu ara na ɔse ɛnɛ deɛ ma menkɔ Kantamanto na menkɔpɛ nneɛma bi ntɔ. Ɔkɔduru Kantamanto a, a papa bi aba abɛtwa ne ho ahyia. Papa no hu no a ɔse, Masa, na obi a wawu ame ayɛ w'ayie more than 3 weeks ago ɛna woda so nenam ha. Ɔse me, mawu. Ɛbɛka bɛka bɛka n'asɛm nyina da, yɛse wawu. Masa. Kikiri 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 ɔkɔduru fie a, ne fiewura nso so ate sɛ sɛ wawu. Nti ɔne saman na wagye no wɔ ne fie. Ɛneɛ saa deɛ a, ɔsaman deɛ nyɛ ɔtenabea ɛne ha, nti kɔ na ɛkɔtena nsamanpɔ mu. Ɔno nso yi ne nneɛma nyina gu abɔnten. Oyi ne nneɛma nyina gu abɔnten, ɛɛ nnipa a ɔtee ne nka ɛwɔ at that moment ɛyɛ Mama G. Ɔno na ɔsan tee ne nka. Mama G saa faa no ɛne no ɛkɔ ne kurom nyinaa kɔhwɛɛ sɛ wawu ampa anaasɛ ɔte ase. Ɔde ne kɔɔ ne kurom no, ne papa huu na apɛ ne papa collapse because wawu ama yɛayɛ no ayie. Ne nyinaa yɛ ne maame nua na ɔmo atiritii no na ɔna akɔka sɛ wakɔtɔ nsuom awu. Edidi mu a wɔsan ne Mama G asa abɛka ate mu biem. Ɔne Mama G te hɔnom a afei deɛ ɔse ɔnsan ne Mama G ntena biem. Ɔsan sesa ne nneɛma. Baabi a afei deɛ ɔbɛda o, deɛ ɔbɛyɛ dɛ o, ɛnyɛ n'asɛm. Ne deɛ a wɔhwɛ nyinaa ne sɛ ɔno deɛ wapue afiri fie, ɔne Mama G ti ntontan, wɔn ntam atete. Ɔkɔeɛ kɔeɛ kɔeɛ a na wakɔ akɔhyia papa bi. Ɔkɔhyia papa no a, papa no nso se mɛboa wo, mede wo bɛkɔ fie. Ɔkɔdaa station, ɛyɛ trɔtrɔ station. Papa no se mɛboa, mede wo bɛkɔ fie. Papa no de ne kɔɔ fie ampaniampaa. Ɔde ne kɔduru fie pɛ ɛna ohuu sɛ sɛ ɔkɔmfoɔ nsɛm ɛna maba abɛdie yi. Papa no se mɛmo ayɛ me kyeamen. Ɛduru anadwo 12 a mɛyɛ wo nyankomade, mɛdwale wo na wo nso so woatumi ahunu adeɛ na woatumi ayɛ me kyeamen no yie. Papa yi de nsuo ne adeade bɛyɛ nyankomade. Anadwo no, wanhunu deɛ esiiɛ, wantumi ansɔre ama ameyɛ nyankomade no. Adeɛ kyeeɛ a na ɔbɛka kyerɛ ne sɛ, wɔhu ne sɛ honhom foforɔ bi aba na fie hɔ, na ɔno honhom bɛyi ana ɔkuta, na ɔso ɔno ɔnkura honhom biara. Ɔno deɛ ɔnam hɔ, ɔno ara nso ɔnam hɔ. Na kasa ne ne nya mu no, papa yi, anaasɛ me nua a me ne no di nkɔmmɔ yi, ɔyɛ obi a ɔhunu adeɛ. Na ɔhunu adeɛ no ɔka kyerɛ wo a, ditɔ ditɔ ɛbɛba mu. Na wei na papa no yɛ na ɔsɛ okay, sɛ wo se woamfa honhom bi amma a, ɛne ɛnɛ deɛ manya anware wo, bɛnyame yɛ adom ɔkyena anaasɛ na ahomakye deɛ mɛdware wo. Ɛna ɔse yoo mate. Ɛna ɔkɔdaeɛ, ɔkɔdaa na adeɛ kyeeɛ papa no baeɛ a, ɔse ɛna ahomakye Boro a yɛabɛboro me no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Hwɛ m'akyi, me honam nyinaa abeabea. Ampa, wɔyii ne honam kyerɛɛ no a, ne honam nyinaa abeabea. Nti papa no ka kyerɛɛ no sɛ, Tintontan, ɔno nso ɔne ne ni hwee yɛ nti wɔnkɔ. Ɛna papa no yere baako na ɔyɛɛ no ɔse daabi, aberanteɛ baa fie ha. Ne ho dwo, me koraa mepɛ n'asɛm nti sɛ me kunu so ɔmaa baabi ntena a, me koraa mɛgye wo na me ne watena. Na ɔse saa. Ei, ɛne asɛm kɛseɛ na wode aba yi. Enti kikirikikiri, asɔfoɔ a wɔn ba papa no hɔnom, kɔmfoɔ no wɔbɛgye nnuro, bɛgye nneɛma, bɛyɛ nyankom ade, ɛde kɔhyɛ wɔn nsɔre ase. Ɛna baako yɛɛ na ɔsɛ saa deɛ a me koraa mepɛ obi ɛne no atena nti me ne no bɛtena. Ɛna ɔgyee no ɔna ɔne no kɔtenaeɛ. Ɔne no kɔtenaeɛ a afei deɛ sɔfo yi ɔyɛ azaa, ɔyɛ nyankom ade, ɛna ɛde yɛ nyame adwuma, ɔwɔ nkran. Na sɔfo yi ɛne ne tenaeɛ ara na afei deɛ Ɔyɛeɛ ɛna aberanteɛ yi asɔɔdan mu ɛna aberanteɛ no kaa ɛyɛ yi kyerɛ baako a Nyankopɔn ayi akyerɛ no afa sɔfo no ho sɛ sɔfo no rekɔ baabi na baabi a sɔfo no rekɔ no bɛyɛ ama ne nkɔ no ɔkɔ a ohun no sɛ yɛabɔ ne tuo ampaniampa ne nua ne ampa sɔfo no tuu kaa ne ɛkɔbɔɔ ne tuo na Nyame ɛfa afie ne sɛ sɔfo anwu Enti ɛfiri hɔ na sɔfoɔ gyee ne too mu sɛ, Ampa, woyɛ obi a Nyankopɔn nsa wɔ so, wohunu adeɛ. Na deɛ meka akyerɛ wo ne sɛ, me deɛ menyɛ sɔfo papa, business na meyɛ, na mmom wo deɛ Nyame nsa wɔ so, Nyame ama w'ani, wohunu adeɛ. Enti hwɛ yie na woamfrɛ m. Berɛ a sɛ yɛ saa na nkɔmmɔ no teɛ. Mo. Ɛno mu na edidi mu a ɛna sɔfo yi hyɛ aseɛ maa me brɛ yi platform sɛ onyina so na afei deɛ ɔmeɛ nyɛ asɔre afei deɛ me brɛ yi ma nkɔm hyɛ yi so a panyan na dɛm panyan na dɛm asɛm no wɔka yɛ ama ɔfrɛ lady bi wɔ bɔ ne din direct ɛka kyerɛ ne sɛ mehunu sɛ ɔfiri UK na aba ɛyɛ awadeɛ nti na waba Ghana But Awurade se menka nkyerɛ wo sɛ wo kunu wɔ UK nti saa kɔ UK. Bra nyɛ saa na nkɔmhyɛ ne baeɛ. Bra sɛ saa na nkɔmhyɛ ne baeɛ. Hello. Hello. Sɛ sɛ yɛ na nkɔmhyɛ ne baeɛ. Ɔkasa na ɔkasa na akɔ eti koraa. O saa. Ɛɛ. Sɛ sɛ deɛ yɛ. Sɛ sɛ deɛ yɛ. Okay. Enti woka kyerɛ lady ne sɛ Awade asɛm nti na waba Ghana na mmom ɔnsan kɔ UK ɛhɔ na ne kunu wɔ. Saa na meka kyerɛ no. Ɛna ɔkɔɔyɛ ɔkɔɔyɛ ampaniampa na ɔkɔnya awadeɛ ɔwadeeɛ no na wo de wo sɔfo panyin ne namba maa no afei deɛ ɔfrɛ sɔfo panyin a na ɔne sɔfo panyin di nkɔmmɔ kakra na sɔfo panyin akɔ sɛ wakyerɛ ababaawa no potɔɔ nyɛ saa akɔ akɔgye kaa nyinaa de afiri ababaawa no hɔ berɛ anyɛ saa na ɛteɛ ɛɛ abusua nkɔmɔ ne wɔ o ana didi mu a ana berɛ ase sɛ saa na sɔfo no teɛ deɛ a ɔntumi ne ne ntena biem because na azaa na asɔfo no yɛ n'ano ɔdene ɛna berɛ a gye twi ɛna ɔkɔ pie mu ɛwɔ ɛ wɔn kora wa wasesa nneɛma ɛrepie ɛna sɔfo baako a ɔno nso ne sɔfo yi yɛ fine ɛna bra ɔno nso baa sɛ ɔno bɛtena ɛnyɛ saa ɔno nso so gyee wo a anadwo ɔno nso so ɛkɔ akɔyɛ nyankomade adeɛ kye a wabɛyɛ program ɛna no deɛ fidi gadochi w'ani nie wokɔhu yɛ na deɛ ɔhu yɛ ɔho dwiriw Anaase seesei deɛ Nyame adwuma oo, ɛdeɛ yɛ oo, ne nyinaa yɛmfa nsi ha yi ara. Sɔfo mentumi ne wo nso wo ntena. Ɛna sɔfo gyaa wo kwan 1.2. Ɛna asa ade kɔ han store dan. Nyɛ saa? Pakyane. Ɛyɛ asɛm o, wabrɛ o. Wo nenam mu a na asa akɔhyia alhaji bi. Ɛna alhaji ne sɛ ɔbɛboa wo. Nyɛ saa? Ɔno nso kaa sɛ ɔbɛboa wo no, ɔde wo kɔɔ ne fie a sɛ woakɔ akɔhyia obi a ɔyɛ gay. Ei, ɛyɛ asɛm. Wohyia no no, wɔyɛ wo good paa. Ɔmema ama sika, ɔdaahye daahye wo. Ɔsɛ ɔbɛboa ama woatu kwan. Enti ɔno afa to ne ho so ɔbɛdi dwuma no nyinaa ama wo. Na mmom ɔma abɛsra no wɔ ne fie no, ɔpɛ sɛ ɔnom alcohol na woda na ɔfa wo ɛna woanom. Wopie, obi a da bi ɔyɛ osuo ma sika no, one cedi koraa wamfa ama wo, ten pesos koraa wamfa ama wo. Wo third coming back to Mama G, wo saa bɛhyia Mama G biem. Saa kan w'asɛm nyinaa de kyerɛ no, na kɔm dew, wonam wakɔpɛ dɔkono atɔ adie. Wohyia Mama G na Mama G ɛfrɛ wo anaase sese deɛ deɛ menam mu ni o kɔm ɛde me no nyɛ kɔm ketewa. Mama G saa se ɔno deɛ ɔwɔ hɔ sɛ ɔbɛsa ne n'atena a ɔwɔ hɔ ɛna ase sese deɛ wompɛ sɛ ɔne no bɛtena dan mu biem ɔntena ne baabi nanso tena baabi but anytime bi ɔbɛhwɛ obi obɛnya wo nyɛ saa ɛna Mama G Ahyia a wokaa w'asɛm nyinaa kyerɛ no, woka kyerɛ no wieeɛ no, ɛna afei deɛ ɛkɔbaa sɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɛneɛ ɔbɛsa aboa wo ama wo nso so wo ne papa no anammɔn bi a papa ne wo tuiɛ no watoa so ama woatumi awie. Sɛ ɛhɔ na ɛkɔsi yɛ berɛ a. Pakyane. Meda ase. Enti papa no wɔdwaeɛ no deɛ woanhyia ne biam. Manhyia no biom. But ɔstartee wo process no na ɔde wo tu kwan akɔ he? Switzerland. Switzerland. Mpakyɛ Process no, ɔno yɛ wo passport, yɛ obi biara? Ɛɛ, ɔyɛ passport na passport na egu so na saa wɔ ne si yɛ no. Na mo gu passport no so na. Saa bɛ ne ntantan ne ba yɛ no. Okay. Nti wo passport woyɛ dɛ na nsa kan yɛ? Ɛɛ, wɔn na agent ne frɛ me. Passport de wokɔ wɔn etua bi na wowia wɔn akɔtua nkae na wagye w'ade. Nti yɛ wɔ hɔ na papa no frɛ me nso wɔawie ne ne balance na mɛgye m'adeɛ. Na wafrɛ nipa a ɔde ma nipa no sɛ bibie no ɔne me nkasa. Okay. Nti ɛba nsa mebɔ mama gye amanneɛ. Na mama gye so mama megye bi sika ne mebɔ sika ne sɛ no saa deɛ ɔno ɔnyɛ ne nyinaa bɛtɔ bɛnyɛ bi ama me. Okay, na sika ne so anaa? Na menim ooo, na menim. Ɛnna kyɛ sɛ nyɛ passport asɛm na yɛ visa mom asɛm. Ɔdɔ sɛ. Na nyɛ passport asɛm na mmom visa asɛm. Bata ne. Na na papa na na papa na tua sɛ na ama wɔn mo. Ɛɛ sɛ ɔtua deɛ na mmienu ebi wɔ sɛ ne bi fɛ fɔm na mɛ ne sika bere wɔkyɛ atua ma wɔn ankasa. Sɛ mímí sɛ deɛ mímí anim dɔn ma ɔdi kan ma no 40 million n'anim na otua first wɔ yɛ bɛ ekyi na ɔsɛ tuatua siri ɛma wɔn mobile money mímí sɛ ɔsɛ tua ma wɔ. Okay. Nti visa ne mmom baeɛ no, ana ɔmo frɛ wo sɛ yɛwie wo visa no ayɛ ready? Ayɛ ready. But aka wo sika sei. Aka mi sika 120 million, nti ɔka yɛn no. Ɔka kyerɛ mama gye, mama gye so ɔnya 120 no, ɔbɛnya ɔfɛn wei eight, ɔfɛn ɔbɛnya 8,000 ama me. 80 million ama wo. Ama me. Ɛnna ɛsɛ sɛ mɛnyɛ bi. Ɛnna mama gye wɔboa wɔ abrabɔ mu paa o. Ɔboa me paa, ɔboa me paa, ɔboa me paa. Nti mekɔ wɔn nti mekɔ mepie kɔ sɛ kete mekɔ hu guy bi a na me ne wɔ area bi a na me step mother no wɔ no na yɛ madamfo. Ɛna mekɔ kyɛ na ɔyɛ mate, ɛna mekɔ yɛn so me nua sɛ nua aba akɔnyɛ sɛ ne nua mepɛ sika, ɔna obisa no kyerɛkyerɛ na ɔso okay, so obi sɛ obɛnya 80 million ama me, ɔso bɛnya bi asɔ so ama me na mede akɔ. Ɛna madamfo no nti ɔna mehyehyɛ Sunday no ɔna ɔbɛsɛ ɔbɛhwɛ bi a mete madamfo no ba na ɔde fɛ no 4,000 ɛbɛka ho maa me. Sɛ ɔde bɛka ho na meka kyerɛ ne sɛ mpa ne kyɛ akɔnso a metuma ne nka nkyerɛ obiara, ɛyɛ me ne ne mmienu pɛ. Nti ɔkɔɔ baabi a ɔno fi no, ɛna mesɛ ɔno bi ma me ma me nua bi sɛ, ah, ɔyɛ ohu me a, na ɔso ɔyɛ ohu me bɛt ne nna nhyɛ nni nkɔmmɔ biara, ɛna ɔso yɛ wɔ ase. Nti emu na mede bɛtu kwan no. Nti wokɔgye visa no na ɛwɔ mu for na ɛwɔ mu how many years? Na ɛwɔ mu 3 years. 3 years, Switzerland. Pata, na ɛwɔ mu 3 years. World Bank kurom. Saa na yɛ 3 years. Na yɛ visiting na yɛ visitors visa anaa working visa anaa yɛ deɛ? Ɛyɛ working visa. Na yɛ working visa. Pata no. Wow, nti wofiri Ghana yi aba yi? Mefia 2022 somewhere November. 2022 November. Pata no. Ekɔduru Switzerland. Pata no. Na wokɔ na anim obi wɔ hɔ? Oh, na menim obiara, na menim obiara, na menim obiara. But me na me sa na adwuma na ɛkɔɔ. Na woyɛ deɛ adwuma? Na meyɛ ɔfɛ no, meyɛ house wiring. Okay, electrician. Pata no. Okay, nti wokɔduruyɛ no ɛyɛ dɛn? Nti mekɔduruyɛ no, nti mekɔduruyɛ no, mantumi ne madamfo no ankasa saa dade ɛm sɛ bɛyɛ one week ɛna nipa a mekɔdu no ɔtwa asɛm maa me. Ɔtwa asɛm maa me nti na wa metumi du ka ɔtwa asɛm bɛyɛ week na mɛfrɛ no magye no. Ka kyerɛ no sɛ makɔdu. Nti mekɔ deɛ mekɔ na ani agye paa. Ɛna mɛfrɛ madamfo no sɛ makɔdu. Ɛna madamfo no ka kyerɛ me sɛ ma me nua bibisa sɛ mewɔ he. Na waka kyerɛ ma me nua no sɛ memɛtu kwan. Ɛna maame no sɛ ɛyɛ sɛ metu kwan no mammɔ no ama manka nkyerɛ na akwantuo no mɛka wo ne ahwɛ. Ɔse wotu kwan na sɛ woankra no a, akwantuo no wobɛtu ne ayɛ dɛn? Mahwɛ. Aberɛ a wokɔ? Aberɛ a mɛkɔ. Wo maame nua no a ɔkɔka kyerɛɛ w'abusuafoɔ sɛ woawu. ɛma yɛyɛɛ wayie no, ɔno kura yɛ asɛm ne yɛka yi. Ɔno kura yɛ asɛm ne yɛka yi. Maame no na wayɛ ne bɔne bi anaa? Mennim o, maame no deɛ, me nkasa na sɛ metu dɛm sɛ maame dɛ fa, mennim bɔ no kama menyɛ no hwee yɛ, menyɛ no bɔne biara yɛ, na mennim. Wonnidi n'atɛm da? Me menni n'atɛm da, mekɔ maame no mu nyinaa nka metɔre ho nyinaa mpo na ɔkɔsi n'atɛm, metɔre no mpo. Bɔ ɔno ne nsɛm a ɔka ne sɛ, maame de ne bɛyi agye ne mma no nonyam de ama yɛn. Because ɔno ne ɔwɔ ma ɔwɔ ma bie na ɔtumi kɔɔ sukuu awie gye. Ɛna ɔse watu kwan wankra no. Mankra no. Nti wobɛtu kwan na me ahwɛ. Mankra no deɛ na mankra no me me bu sɛ ɔyɛ bɛyifoɔ sɛ mankra no no. Na ɔno no by the time ɔkaa sɛ wawuo ɔbɔ wawutɔ ɛma yɛyɛ wayie ewieɛ no wo ne ne hyiaa biem. Me ne no nhyia bio but me ɔteeɛ sɛ deɛ ɔkaa no nyɛ nokware ɔteeɛ. Ɛna wanya kwantuo sɛ atu a. Da mehyia da mehyia madamfo no kɔ madamfo no ka nsɛm bi kura kyerɛkyerɛ me kora mu sɛ maame no ankasa mu sɛ maame no ayɛ n'adwene biribi ka n'adwene. Ɛyɛ asɛm o. Yɛntoa so na wo nsɛm no ankasa kyɛ sɛ agye ɛyɛ ana ɛgye me nsɛm. Nti obi tumi ba wiase na ɔno ara ne busuani ne twɛtwɛ mu twɔ na nipa no yɛnka ne sɛ ɔtaa no kyɛ wonyɛ hwee bɛtɛ ɔtaa o. Ɛtɔ da a wotumi dwene wo maame nua no ho. Metumi dwene ne ho. Up to now koraa mete hɔ a metumi dwene ne ho. Na wobisa ho sɛ wobisaa ho sɛ ɛdeɛ ɛdeɛ pɔtee ɛna wode ayɛ no ɛdeɛ na wɔgye afiri hɔ. mebisa ho sɛ adɛn na mema me nua no na mebɔɔ me sɛ ɔntɔn mɛsɛ fi ma wɛbo ma no. Yɛntoa so nti ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ wo no ɛdeɛ na ɛsiiɛ. Nti madamfo no kaa asɛm no kyerɛɛ me no a meyɛ madamfo no sɛ ah mese ma me nua no fa dɛ bɔne me paa na mayɛ no. Because since ma me wu yɛ yɛkɔ tan ne nkyɛn so menya peace of mind wɔ ne nkyɛn da. Ɛna nyame aso me betumi afi wo nkyɛn akɔ bi sɛ na ha na ha. Nti ma me pa so meyɛ ne dɛn. Ɛna ma na akɔ no bɛka yɛn so bibie no ebi. Na wu ɔka ne kɛkɛ. Ɛna ka yɛn hwɛ maame no mede no betumi ayɛ mede no betumi yɛ. Yes. Yasɛm na waka na mede ma wadwene sɛ ɛnyɛ hwee mede no betumi. Nti madamfo no frɛ me ka asɛm sɛ mo wɔ ntie. Sunday maa na maa na mekɔ di nkyɛn no yɛ obiri no ɔno ɔna ɔde ɔka sɛ weekend bi pie pie yɛ yɛ pie yɛ no yɛ pie kɔ ba yɛ sɛ ɛmu nkɔ no sɛ pie yɛ yɛ pie na no wɔ mi gyaare no yɛ nsu wɔ wɔ mi gyaare mu no asɛ asɛ sɛ mpɛ na ɛka nti ɛde gya oye sɛ yi mene tie no na meda mu me kurom. Dabi, dabi, yɛni nkɔmmɔ ni ye. Mo nyinaa mo pie. Yɛpie, yɛpie Sunday anɔpa, around bɛyɛ 9 something. Nti ɛbaeɛ no, ɛna me so, me nko a mɛsɛ pie because obi a me hɔ mekɔ no, na menya kwan, ɔma yɛ pie. Nti maa no ankasa maa no ɔyɛ ɔno yɛ mpanyinfo wɔ saa wɔ ɔkyerɛ yɛn kwan a biribi a ebetumi afa obi aha nti ɔma yɛn nɔma sɛ biribi na obi bisa nkɔ akyi memfrɛ na ɔmɛfa me. Ɛnɛ sɛ sɛ obi bisa me nya ase ni a nkɔmɔ sɛ ɔbɛbɔ me aba bi. Nti ɔma me sɛ ma ate sɛ de sɛ pie da de na pie nkɔ me sɛ pie yɛ. Nti nsu a swimming pool bi wɔ bɛnante bɛyɛ fie ho kɔ bɛyɛ 10 minutes walk ne bisa swimming pool hɔ nom. Okay. Ɛna ko dware yɛ mi dware yɛ mi di osukɔ no. Ɛna dɛm na mo yɛn ko mu susu. Nya nya abotrɛ nya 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 abotrɛ. Na mi nim o na mi nim. Nya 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 abo. Ma ma me mpae kakra na asɛm no bɛsɛ te mu biem nya abotrɛ. Na mi nim o na mi nim a na mi nim na mi nim o na mi nim a na mi nim. Yɛn nyinaa yɛ tie sompa. Wo nko ara wosii mu sɛ wopie na woakɔ akɔdware swimming pool. Wokɔdware swimming pool. Wodɔ asukɔ wɔ nsuo no mu. W'ani teɛ na wɔ hen? Nsuo a ɛda mo mu kurom na ɛno mu na ada. Wosi nsuo a ɛda mo kurom na ɛno mu na afei deɛ woda. Yes, na fufu na meda. Yɛn nyinaa yɛ tie sompa. Monye monye me jacket no, monye me suit ne nsan baabi ma me. Monye nsan baabi ma me. Bra, asɛm no anadwo ma na asɛm na woka anaasɛ ɛyɛ asɛm a asi. Anibra anibra asɛm paa na ne ka ne ɔka no bɔkɔ anibra asɛm paa. Wankasa wankasa wasɛm na woka yi. Nankasa m'asɛm na meka yi. Nankasa nkasa m'asɛm. Lipu wote nkɔmɔ no a yɛdie no nkɔmɔ no a yɛdi no woteɛ sɔ microphone wote nkɔmɔ no. Tie o me me ne mu nyinaa o yɛpie akɔdware yɛpie akɔ abɔnten ɛna me se ɛnɛ deɛ ɛyɛ fiada me nkoa mekɔdware swimming pool mu aba enti ɛyɛ wɔ sunwane ha menante bɛyɛ sɛ 10 minutes ɛna makɔ akɔtɔ swimming pool mu o ɛnyɛ sɛ bi a yɛakye me ɛde me akɔ sɛ ebi a yɛakye wo wonni nkrataa enti yɛrebɔ wo na me kora bi a maka sɛ menni nkrataa nti ane yɛabɔ me daabi mekɔ akɔdware nsuo mu enti swimming pool no a metɔɔ mu a medɔ asukɔ no m'ani teeɛ na mewɔ me kurom wɔnya criminal case biara enti na ɛm bra tie me producer bu so asɛm wɔanya criminal case biara polisi ni ankyɛw Dabi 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 dabi. Enti wokɔ enti wokɔ Switzerland a woba Ghana woantena aeroplane mu. Dabi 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 because me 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 kɔ ɛsɛ me kɔ adwuma a yɛn nan Na menim oo, na menim. Yɛn nan ntumi ebi ofi akɔ na abɔnten dabi dabi. Masa ɛyɛ arekɔdo na mu mu kyɛ sɛ ɛyɛ ɛ ɛ nwanwa o. Sɛ ebi a wɔn maa no binom yɛ na wɔn de ne ba ah, wɔn ammɔ wo paneɛ bi wɔ nsuo anim ama w'ani so an w'ani so antew sɛ bi a. Dabi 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 because asɛm ekura si up to date ne fi hɔ nom no ne nsa nkɔ obi mu. Ɛna wo papers a wode kɔɛ no na te sɛ na wokura genuine document. Ɛɛ. Hey! meba o w'ani teeɛ na wonna fie na wonna paake so na wonna hotel wɔ ghana baabiaa na mmom nsuo a ɛwɔ mu kurom ɛno mu na na woda agorɔ ne fam wogye biribi di sɛ biribi wɔ wiase wɔ ho Oh, me de me biribi di paa. Abakadae. Hey! Na menim oo, na menim. Ɛkɔn ne kora mmɔ abreki. Na menim oo, na menim. Ah, bra sɛ sɛ wowɔ mfie sɛe? Memmɔ mekɔ 34 years. Ɛna woahunu saa nneɛma wei nyinaa. Ɛnyɛ asɛm ketewa agya. Aboba ne ba. Enti w'ani tee yɛ anaa ada wo kuro ɛne sɛ wo baage koraa woamfa ama. Mamfa hwee. O passport. Mamfa hwee, mamfa biribiara. O passport nyinaa. Mamfa hwee. O phone. Mamfa mamfa hwee. Enti broni no a na ne ne yɛ adwuma wonte ne nka biem. Mesi sɛ because me nɔma me nim no ɛne me ti. Ɛna omi omi phone no so. Eti wei kura me ba yɛ na me ti obi obi na ɛyɛ asɛm wei maa me. Ataboadi ɛwɔ DVLA wa wa send me message ɔsi aboa. Wonim sɛ asɛm wei me me ka me nsɛm stia. a mede kɔ long journey mente bi mpa ni nsɛm da. Wura asɛm wofa a wate bi a mede bɛkɔ kurom na wakɔ akɔbisa. Enti mu kurom nsuo no a na woda mu no na ɛyɛ nsuo bɛyi? Na ne ɛyɛ densu na ɛfa hɔ no. Enti na woda river densu mu? Obi a wowɔ Switzerland ɛda swimming pool mu no w'ani teeɛ no river densu a ɛwɔ ɛyi ɛhefa nsawa mu. Aburi. Ɛhɔ nom na waba abɛpue. Plane ticket mam. Wamfa sika bi amma. Enti saa berɛ na wohyɛ boxer shorts nko a na adware nsuo nim anaasɛ deɛ. Na mehyɛ nika black. Saa nika black no saa pii na ɛwɔ hanom. Saa nika. Sɛ nti sɛ nika black na ɛno na ade baa Ghana. Hey! Enti yɛkan ahɔhoɔ ɛwɔ Switzerland a Switzerland aban nim sɛ woda so nenam hɔ because wonyɛ out yɛ menka ne sɛ wonkyɛke out wompie mfiri ɔman nim ɛma yɛhu sɛ woapie wonie but wo deɛ wowɔ Ghana wo nneɛma nyinaa ka hɔ. Because me na me plan sɛ na akɔhu ambassador no wɔ Accra no. Na ma kyerɛkyerɛ mu akyerɛ no sɛ ɔno ɔwɔ yɛ bi a ɔbɛboa me na me nsa aka me yie a. Bra menim obiara se n'abusua mu ɛdene but wo deɛ yi deɛ ɛkyɛ kuro yɛ o. Na menim oo, na menim. Wobaayɛ wo maame nua no woahwehwɛ no wahu no wahu. Wadamfo no a ɔboa wo sika no wate sɛ waba. Ɔno de mebɛdu na na mekɔɔ mekɔɔ na mefrɛ no na meka kyerɛ no sɛ ɔno kora mpo na asɔfa yɛ me paa. Anyɛ ne sɛ woankɔ Switzerland wokɔ ne na na woyɛ sure sɛ Switzerland na mokɔɔyɛ deɛ bra woyɛ sure sɛ Switzerland na mokɔɔyɛ Switzerland na yɛkɔyɛ paa wa wofuru plane Meforo plane paa. Switzerland fa he na na moteɛ no? Hey, me de me nhyerɛ ne de mekɔ hɔ menhyerɛ nim kuro nkuro ne din saa o. Menim kuro ne din. Oh, but sɛ wodi how many days ansa na woba? Oh, me me de me bɛ one week 3 days. Eh. Ɛde mi mi sɛ holidays mi mi sɛ holidays na mi kɔ di yɛ. Wei deɛ wei deɛ wo kɔ di holidays ɔn. Ɛɛ holidays na mi kɔ di yɛ. Wei deɛ wogye di ɛ ɛ kyɛ sɛ ɛ wodi sɛ woka sɛ wonnim baabi a na ate mpo because ɛ ɛ na na 9 days. Wobaa wafa akyire woayɛ nhwehwɛmu bi. Bebree kwa bebree kwa bebree kwa bebree kwa. Na ɔmo sɛ yɛ dɛ yi. Ah, me ankasa nso, hmm. Ankasa mahyɛ da bɔ ho mpaeɛ ankasa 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 ahwɛ. Mahyɛ da bɔ ho mpaeɛ ankasa ahwɛ. Ei! Enti, ɔmo sɛ ɛyɛ ɔmaame nua naa? Bi a ɛkɔ bi ɔmo sɔɔ no, but me ankasa bɔ no mpaeɛ me ankasa sɔɔ no ho dae. Ɔmo sɛ bɛyɛ 4 days mu. Alala. Hɛ! Nsɛm wɔ wiase o. Nsɛm wɔ wiase o. Na nka wosi wo bɛsa akɔ ɛyɛ Switzerland ambassador ne hɔ. Ah, we eh, me ne ne me me eh, wɔn maa me eh, secretary baako na me ne me secretary no kasa. Me secretary no buku me next month 15. Na wokɔ a wokɔ ka ne sɛ yi. Ɛna sɛ me gyina agya yɛ kɔ mɛ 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 mu asɛ me kɔ no mu asɛ mɛ ka ka kyerɛ because mɛ mu dɛ mɛ mɛ ka sɔrɔ na akyerɛ no. Because mi nim sɛ deɛ obesi akɔka no ɔno deɛ yɛgya akɔ ama akɔ wɔn nso so ɔn sɛ aborɔfo they don't believe in superstitions and other things. Nti wokɔka sɛ na mewɔ Switzerland makra sɛ mekɔdware nsuom m'ani teɛ na na ɔn sɛ with this ana wei ɛyɛ anadwo ma n'asɛm o. Nti mi maa mi sɛ nka mekɔ mɛka yɛ sɛ me passport na ayera saa na mbɛ sɛ nka mekɔ ka kyerɛ no. Dabi wo passport na ayera ɔmo systematically the system is working 24/7 nti yɛbɛkɔ wɔn computer so no wo details wo biribiara wɔ mu a ɛkyerɛ sɛ wakɔ even kotoka koraa na sɛ kotoka koraa wofa hɔ a woyɛ bɛhu sɛ ah na sɛ wakɔ ɛne ayi wɔn bɛhu. Kotoka mekɔ hɔ bɛtɛ wɔn ka yɛ sɛ wɔn ntumi mekɔ ambassador no wansa. Eish. Wɔn sɛ ambassador no kyerɛ lɛtɛ ɛfan ansa bɛtumi de aba. Na no no de kɔ a wɔn bɛyɛ dɛ yi. Ɛho sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ kɔpi bi ama me. Bɛtumi ayɛ kɔpi bi ama me. Ma ma kyɛ bɛyɛ 3 months. Masa, hwɛ bra bra tie. Maame ntuufoɔ. Ɛbɛyɛ agya na wanhwɛ yɛ a wei kura deɛ ɔte plane mu wobɛka soro. Obi a woda swimming pool ɛwɔ Switzerland na w'ani teeɛ woda river Dansum ɛwɔ abiri berɛ a wo so wobɛsa aforo plane. Ɛyɛ asɛm o. Bra mepaakyɛw hyɛbrɛ mu wɔtu anamɔn like woahwehwɛ wo hyɛbrɛ mu yɛse wo hyɛbrɛ ne sɛn? Oh me deɛ ɔmo de me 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 style yɛ fɛ paa but me nfa ne yie. Wo se wo style ne yɛ deɛ yi? Ɛyɛ fɛ but me nfa ne yie. Wabrɛ wɔn. Obiara ni hɔnom a wabrɛ kyɛn ne wɔ wiase o. Obiara ni hɔ a wabrɛ kyɛn ne wɔ wiase o. Sese wo so wo sese woyɛ deɛ adwuma. Sese ne deɛ me nsa na yɛ biribi asa. Nti wokɔ Switzerland no wokɔ Switzerland no November 2022 last year yɛɛ yi ɛna wobɛduru Ghana year ɛ ɛ ɛ last year naa na asa baa Ghana. Last year naa na mesa baayɛ. Nti November naa wokɔ yɛ November naa na asa baayɛ. November naa mesa baayɛ. Na wokɔ kɔ yɛ dɛ. Ɔdɔ sɛ. Wokɔ yɛ yɛ adwuma kakra. Ɔbi kɔ mi yɛ adwuma bɛyɛ mi yɛ adwuma bɛyɛ bɛyɛ 6 weeks bɛyɛ 6 weeks pɛ. Na kyerɛ sɛ wokɔduru yɛ a na ɔnyɛ adwuma yɛɛyɛ. Na mi kɔ du yɛ because na adwuma no da hɔ twɛn mi. Ah. Na kyerɛ sɛ wo deɛ nnɛ yɛ akɔyɛ ne ho employment ɛyi saa employment ɛyi bi saa. Ɔma employment da. Hey. Ata ata boadi sɛ menu mmienu na weto yɛ yɛ a nka ɛno ano no bra. Me deɛ menyɛ sure sɛ nka mɛsi me dadaa mu bie mu deɛ because ehu o lipu ehu o ɛɛ ehu papapapapapa. Afei na afei na mepɛ capsule bi da start na akra. O si afei na ɔyɛ dɛ. Mepɛ capsule bi da start business akra. Ei. Enti wankasa w'ani tee yɛ a wohuu sɛ woda abiri river ɛɛ densu mu no ɛyɛ wo sɛe how was the feeling like. Nankasa me ho dwiriw me saa mu up to me nyinaa tena me na menyɛ okay ɛwɔ nneɛma bi ho. Ei! Because me hu a na me hu sɛ ayɛ sɛ mehwɛ ti. Hey. Nti sɛ sɛ sɔfo a wo ne ne nam wei deɛ sɛ ɔyɛ correct. Oh, me de tia no. Na me sɛ me ne sɔfo bi ansi me tia. O se. Me ne sɔfo bi ansi me tia. Wo ni sɔfo bi ansɛm sɛ si ɛ. Ɛyɛ wo a wo wo sɛ sɛ deɛ wo na woyɛ w'asɔre. Me na me na meyɛ mpaebɔ yɛ mpaebɔ mpaebɔ na meyɛ. Ɛyɛ mpaebɔ mpaebɔ. Pata no. Agorɔ ne fam. La ilaha illallah. Eh, la ilaha illallah bismillahir rahmanir rahim. Atabir Allahu akbar. Wei deɛ mpaeɛ no gye sɛ obiara bɔ bi from different angle. Ei! Berɛ a wokɔ asɔfoɔ hɔ a yɛka deɛ na ɛkyerɛ wo wokɔ adunsifoɔ hɔ a yɛka deɛ na ɛkyerɛ wo wokɔ malafoɔ yɛka deɛ na ɛkyerɛ wo. Wonkɔ malam biara hɔ da. Baasɔfoɔ deɛ woakɔ bebree. Na wokɔ a wɔn se deɛ. Ɔmo mo se ɔmo ɔmo nyinaa ka ade papa but maame maame na ɔmo ka no asɛm bɔ no. And is there any way a wɔn bɛtumi aboa wo? Baako kaa asɛm yi sɛ, Meyɛ sɛ meyɛ Nyame adwuma, meyɛ Nyame adwuma, bɛtumi aboa ma saa Nyame nni nsuo. Sɛ na mɛtumi ahyɛ ase a meyɛ, nyɛ ade a meyɛ kanka. Nti deɛ ɔno kaeɛ ne sɛ Nyame adwuma nko ara na ɛbɛtumi aboa wo. Ah, ɔsɛ meyɛ Nyame adwuma, ɔbɛma mayɛ den ɛwɔ ne adwuma mu. Nkɔfa me mmɔ mpaeɛ na meyɛ Nyame adwuma. Meyɛ Nyame adwuma nokware bi. Hey! Mpanyin se Asɛm kɛseɛ biara nni hɔnom a frankaa ɛsi soɔ nka nyɛ sɛ ɛba abɛhu sɛ ɛhim frɛdɛ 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 bra woyɛ okay wo ankasa woyɛ okay menyɛ okay o menyɛ okay okay nti sɛ sɛ wo nenam mu like wo ni stay wo kurom ɛne adeɛ wo kurom wo papa ne wo nua mo deɛ ɛsii yɛ nyina wɔn ate Wɔn de wɔn nim, wɔn nim. Hey. Wɔn nim. How do they see you? Wɔn hu sɛ, wɔn hu sɛ wo hyɛbrɛ ɛnyɛ papa. Wo like wo wo deɛ asɛ woyɛ bibibi because nneɛma a esi ɛwɔ wo ho nyinaa ɛyɛ strange. Wo kuro yi a yɛabɔ wɔ wutɔ. Wɔn ayɛ fed up. Wɔn ayɛ fed up about you. Eh. 34 years waware about tirim sɛ ɔbɛware do you have a place to call your own sɛ me me wei deɛ me te ha me we ahanom deɛ ɛyɛ dan a me ama han a me tim sese wɔ biribi saa. Na wobaeɛ a wobɔɔ Mama G amanneɛ sɛ deɛ asie ni, Mama G nso so sesɛe. Maame deɛ mepɛ sɛ mene no bɛhyia bio. O se? Mepɛ sɛ mene no bɛhyia bio. Bra wo line no ɛnyɛ nka. Hello. Aha. Mepɛ sɛ mene no bɛhyia bio. Wompɛ sɛ ɔne ne bɛhyia bio. But wobɛduru yɛ woafrɛ no ama no ahu sɛ woaba. Mebɛduruiɛ no meka kyerɛɛ no. Frɛ no ka kyerɛ no obi line na ɛfrɛ no meka kyerɛɛ no. Ana ɔkaa sɛe? Ɔno kɔ yɛ ne nwanwa. Sɛ ɔno kɔ ka sɛ mewɔ no mɛhyia me bɛ mankyerɛ bi a mewɔ. Hey! Nipa baako pɛ. Bra ma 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 mimbi ahoma ntom hɔ na atiefoɔ no nni nkɔmmɔ kakra wae. Menim sɛ wɔn a bɛba nyinaa bɛma akokɔ sɛ ebi mo kyɛ sɛ asɛm no a woka no nso ahodwiri na atiefoɔ no nni nkɔmmɔ kakra wae. Atiefoɔ mo sɛmpa o. Eh, baabi a wotie afidie bi ano agye nso sɛ yɛ sɛmpa yɛ. Namba no yɛ 0543 989 989 0543 989 989 0247 989 989 ɛnɛ yɛwie berɛ a nkɔmmɔ no na nkɔmmɔ no baabi a bɛwie no koraa ɛtwa deɛ ɛtwa deɛ baayɛ no nyinaa mu ɛtwa deɛ baayɛ no nyinaa mu hello hello good afternoon good afternoon sir bàtɛ bɔkɔ deɛ ɛnyɛ bɔkɔɔ ma me deɛ matie yi mɛda yɛ bɔkɔɔ bra hello oh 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 hello oh my goodness oh my goodness ɛɛ lepuma ne mfiri so na obi foforɔ mmra ɔho na ɛnyɛ yize o hello yes sir nana ɛnyɛ koraa o me na meka kyerɛ wo ah, na nana mo deɛ mo nwunu hwie o wowɔ su Bɛɛ sɛ mi dwale pum. Na wa bɛ pie wu. Ah! Nkaweka bi ato asɛ mɛtumi awu. Ah, w'ani bɛba ho so na ada tanom tanom. Tanom. Ah. Ewu o. But asale wonim bibi. Wonim nea ɛha ne paa. Ne sɛ ɔka ho. Ɛyɛ ɛyɛ kɔɔle na. Ɛyɛ kɔɔle na wɔn. Ɛno na. Nyame frɛ no ɛyɛ saa. okay saa na ɛte because mate the same story saa okay nti ɛkɔle na ɔma n'ani kɔ ɛhɔ no ɛhɔ no mmɔ okay Okay. Ɔma n'ani kɔ hɔ a biribiara bɛyɛ fine. Okay, wo nso wo deɛ no yɛate. Hello. Good afternoon, sir. Okay, bra let's yɛni nkɔmmɔ. Ah, me deɛ wabrɛ wabrɛ mu wabrɛ paa. Pa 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 pa. Wabrɛ wabrɛ paa na me deɛ mi hu ni sɛ akɔgye wo okɔdua no maame no kasa ɔbɛ sisi ɔbɔ ɔbu n'ani so ma n'ani so ɛkrakra na wɔn nso no abɔfra mu yɛ ho sɛ ebi ase sɛ dadeɛ no nkɔ yɛ a wɔn bɛ di kɔntɔn mama nti mi hu ni sɛ yɛ deportation na wɔn bɛ yɛ ba saa bɛ no na oni ne ne right hand di wɔ wɔ ɔho deɛ kɔɔ n'ani ba na ɔso na baabi a ɔba bɛ duru no no ne saa ne hu ɔntumi ehu mu bi ntumi ntumi nfa nsuo so ma ne. Bra nya abotrɛ bra nya abotrɛ deportation bɛɛ ne ɛbɛba abɛyi wo ato asutene mu. Oh, na ɛyi wɔ sɛ baabi a ɛbɛba bɛsi no ɛbɛsa ne ne kurom ɔbɛtumi akyerɛ ne kurom baabi ɛbɛtumi ama ne lɔɔre ama ama no afa kaa baabi a ɔba bɛduru no. Bra wei deɛ menye ntom da. Deportation bɛyi ɛna nti yɛba yɛse wosi wofiri wosi wofiri tanɔ so wofa kaa wofa kaa wosi wokɔ tanɔ so na driver na yi wo asi tanɔ mu ah. Bra gyae bra gyae kesi ne hu gyae maame no obi furo ni nkɔmɔ masa. Ɛnsɛm ohu ɛnsɛm wɔ wiase o. Good afternoon. Yeah, afternoon, sir. Yes, anapom. Yes, yes, yes. Me pacho ye ni nkɔmɔ. Pacho me me de Vincent me kasa firi yɛ abudu master sami phone ase. Okay, boss, ye ni nkɔmɔ. Bɔsu nneɛma nyinaa asɛm a ɔka deɛ mu ɛrɛm papapapapa. Me na meka kyerɛ wo, me na meka kyerɛ wo. Ase madwene ho ara mete aseɛ koraa ɛnyɛ yi. Hwɛ! Wo dware nsuo wɔne tee yɛ a woda wereba de nsu. Nka nka menya nyɛ nipa o. Nka mi. Mu ɛrɛm mu ɛrɛm mu ɛrɛm. Nka mpaebɔ kɛseɛ paa. Mese nka menya nyɛ nipa. Me nka menya nyɛ nipa. Na bɔ sɛsia no fa sɛ wɔ wɔ baaka a wotum dware w'ani tia wogyina kente. Me me na meka kyerɛ wo. Me na meka kyerɛ wo. Me na meka kyerɛ wo. Meda ase. Abisa wo. Hello. Good afternoon. Good afternoon, Papa. Bra kinti dɛ ni bɔkɔ dɛ. Bɔkɔ ke. Bra. Nkin sɛ wo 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 kɔ Libya wo fa plane na saa baa mɛboa. A fa plane na baa yɛ. Wo nua kɔ Switzerland wɔn fa plane ama o. Ɛna sɛ yi deɛ mama tena fie adwene ho ara na woni kɔla wei ɔbaa yɛ no na wɔsɛ bie ma adwene mu yi nti na mafrɛ no. N'asɛm no sɛ nyɛ sɛ ebi a spiritual background na ɛwɔ mu deɛ a ɛbɛtumi aba sɛ wonim yɛkye wɔ Europe a yɛtumi bɔ wo paneɛ. Ɛma wotumi yɛ mmerɛ w'ani bɛte na wɔ Ghana. But ɛno no sɛ w'ani bɛteɛ no yɛbɔ pane a yɛnim sɛ wobɛba abɛsi wɔ airport meboa. Yes. Enti airport ne yɛbɛba abɛsi wo ba yɛ mɛsiw ɛmo ani bɛte na ada sisɛm. Daabi o yɛbɔ wo paneɛ saa na sɛbisɛbi woyɛ dwonkan woyɛ w'adwene sɛbisɛbi yɛnhyɛ da nyɛ adwuma yie nti ebia nsuo mu hɔ na ɔno baa yɛbɛtɔɔyɛ no hɔ na n'adwene mu Nyankopɔn maa n'adwene mu bie ma ne hu sɛ ɔwɔ Ghana. Na emu awuram sɛ Switzerland woda swimming pool mu na waba abɛda river de nsuo. Asɛm wei deɛ ɛɛ hmm. quite amazing. Ɛnyɛ easy. Me nso meda ase. Hey. Good afternoon. Yɛde o. Na pon bɔkɔɔ papa. Bɔkɔɔ sa wowɔ. Ɛnna wo deɛ yɛ yɛni nkɔmɔ yi. Yo, ah, mo se Nyankopɔn frɛ no. Ɛɛ wɔfrɛ ne wɔ ne so. Ɛɛ ɛnna ɛsɛ wɔ deɛ ɛne Jona Jona deɛ no yɛ ayɛ pɛpɛɛpɛ o. Nti wɔfrɛ. Nsa ɛne Jona deɛ yɛ ayɛ pɛ o deɛ yɛaso adwene. Adwene adwene amene no na wabɛtena ato kokoɔ so. Eti no sɛ yɛ nokorɛ deɛ a sɛ kɔɔ bi wɔ no so saa deɛ a ɛneɛ wɔnhwɛ no ɔnhwɛ ɔnhu fɛ no yie na ɔnsom yie na ɔnhu dipa sɔfoɔ bi na ɔmmoa no. Mate, meda ase. 0543989989 0247 989989. Hello. Hello. Good afternoon. Yɛni nkɔmmɔ ɛ. Yɛse yɛwo bɛma deɛ ne yɛwo na wo bra asɛm yi deɛ wafa haw mu paa o. Ɛnyɛ bɛtɛɛ. Ah, me paa na wei to yɛ anka matwe sɛ sika kɔtwitwa me maame kuma no. Nyabotrɛ. Aka mɛku no direct. Woku na ɛno nsɔɔvo hwee. Ah, wama mafa berɛ wei mu paa. Aberanteɛ no ɔnom aduro wu. Ei, dabi, yɛ yɛ nka ne saa. Ɛyɛ ɛyɛ yi ne firi so na n'asɛm bi a ɔka biara yɛ ɛyi sɛm. Hello. Hello, Aja. Good afternoon. Good afternoon, sir. Bàtà ọ̀bùn bọ̀ kọ́ deɛ. Nyankopɔn adom nanso ɛ. Nyame adom ee akwana asɛm no deɛ agye sɛ nyame dɔm ewiase mu ewiase mu obia ne ɔnom obetumi abrɛ twa ne deɛ nim. Ɛnyɛ yize o. Obia ntumi mmerɛ ntwam. Mekyɛw paa yi obìnrin adamfo ni wa gu kyɛw vote adamfo. Mekyɛw paa. O se. Ayi abu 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 nie. Kofi kɛseɛ. Ose Mekyia wan? paa, ɛyɛ Obran, boat. Okay, yɛni nkɔmmɔ. N'adamfo na. Mekyia paa. Okay. Nyame nka ho. Amen. Eh, yɛne obi ni nkɔmmɔ. Obi gyina so. Hello. Pastor, good afternoon. Afternoon, sir. If I told Sadiq in the taxi there was eh, eh, Sadiq, wa ma kura nkɛnyɛ. Ah, ma nyɛ mu kura nkɛ bɛ ha mi. Line na yɛ hot nso bɛn dɛ yi. Ɛ bra hwɛ, wonnim a ɔho ka sɛ wonnim. Ɛhɛn, wonnim na obi ka ne se a na ɛyɛ wo sɛ pa ne na ɛwɔ na ɔka na n'asɛm bi sei. Na sɛ wonnim abusua mu bi ho nsɛm ne nea ɛbɛtumi akɔ so a. La la la. Ah, la hwɛ. Wotra woka kyerɛ no sɛ anka wobɛbɔ no tuo. Hmm. Wobɛbɔ wobɛbɔ no tuo. Hmm. Pasa gyae. Me bra no in fact nyame koraa ka ne ho. Hmm. Hmm. Ɛnyɛ o na bi asɛm bi to binom ma ɔmo bɔ ɔmo tuo ɔmo ku ɔmo sɛ ɔmo ho na eduru sɛ o. Hmm. Ɛhɛn ayi nti nyame ahyira no wanya akokoduro a nnɛ wɔda so kasa a wotumi kasa radio so sɛ a wɔnsu yɛ in fact ɔwɔ akokoduro wɔ nyame nyame ama no yɛ koduro honhom paa amen in fact ɔnka ɔnka n'akoma ntom yɛ na wɔnsi gyina na wɔnsi pi mm. ɛma ne nyɛ n'adwene sɛ apa ho mm. wɔnyɛ adwumadeɛ wɔnkɔ so nyɛ nea ɔbɛ sɛ ɔyɛ mm. nyame bɛhyira no nyame nya nku ne deɛ ɛkwan da hɔ ɛkwan da so da n'anim ɛnti sɛ wodware nsuo no mu no wote w'ani a wobɛka sɛ ah ɛni nie ai ɛyɛ mea ai ɛyɛ mea ɛnyɛ mea wobɛka ɛyɛ mea ɛnyɛ mea saa na watiatia abɔnten Hmm. Na Nyame atumi aka ma no aka asi mu abɛpem nnɛ deɛ a menim sɛ Nyame bɛhyira no. Amen. Nti ɔnkɔ ɔnyɛ so ɔnkɔ n'anim wae. Amen. Meda ase. Hey. Aye. Hello. Hello. Good afternoon. Na te sɛ. Nyame n'adom o. Yɛda Nyame ase. Woamma koraa nkɛnyɛ yɛni nkɔmmɔ. Yo, me sɛ yɛbɛ me anadom kasa firi fie. Mm. Me bra no ɔnhyɛ ne ho dene paa. Hmm. Meyɛ baa so nyɛ anka mɛtuma no ɔdo awu. Hmm. Nka kyerɛ sɛ awurade adwuma no ɛdene. Hmm. Mpopo wɔ no biara ni. So ɔnhyɛ ne ho den paa. Na sɛ awurade adwuma na ɔbɛyɛ ɔntena nyɛ ɔdeɛ na awurade nhyɛ ne ho animuonyam nkyerɛ no. Okay. Na ne maame no nso so deɛ ɔmfa n'asɛm nyinaa nyɛ awurade. Awurade bɛdi n'asɛm ama no. Eh, ɔno koraa ɔde asɛm no ama awurade dada. Ɔde ama awurade dada. Awurade bɛdi n'asɛm ama no. Hmm. Yo, bye. Bye. Hey. Hello. Ayé huhuhuhu. Hello. Me na meka kyerɛ wo. Wei nyinaa yɛ obi abrabɔ mu nkɔmmɔ o. Mm. Eh, yɛbaeɛ no, mpakyɛ yɛfrɛ me Kofi, meka sɛ firi abɛsim. Ɛni nkɔmmɔ bra Kofi. Wotie wei deɛ no paa deɛ a, na sɛ wiase yɛama yɛ competition biara ni hɔ. Dabi. Yɛne obiara mpere competition. Dabi. Because wei no berɛ bɛn na ɔmfaa mu. Matie no firi last week. Yes. Matie no firi last week. Mm. By frɛ no wɔ no so. Ɔma mfa ɔnka sɛ ne maame anaasɛ ne maame nua anaa abayifoɔ bi. Mm. Sɛ frɛ no Nyankopɔn frɛ wo mhm. na woanyɛ adwuma no a, na wodane Yona wodwane a, saa na ade no bɛyɛ. Mm. Because ɔmmra na ɔmmɛka nsɛmpa no nkyerɛ yɛn nso so a, yɛyɛ because wei yɛ yɛ afutuo kɛseɛ. Mm. Ɛyɛ adansedie. Nti ɔngyae biribiara, ɔnyi biribiara mfiri ne mu mm. na ɔnsate Nyame adwuma. Okay. Nyame adwuma no nso so no mma ɔnka sɛ wabrɛ nti ɔde sika bɛyɛ. Mm. Nyame na ɔbɛyɛ te sɛ Job no. Ɔhyɛ aseɛ yie a, ɛbɛwie no yie. Nea mɛtumi aka akyerɛ no ara no. Nyame nka ne ho ne n'akokoɔduro a wanya. Meda ase. Bye bye. Me nso meda ase. Yɛmfa frɛ adwuma no ankasa nsi. Ɛyɛ o. Ɛyɛ. Na bra. Ɛdɛ. Wode asɛm abɔ wo. Na ɛfiri na wɔtwe a ɛsii mu ara de aba ɛfiri bɛyɛ last 2 weeks wɔn. Ne yɛdi nkɔmmɔ yi nkakra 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 nkakra. Yɛnim sɛ agya nka yɛbɛwie no asomdwie mu. Yɛbɛwie no asomdwie mu a deɛ wɔsa de abɛbɔ mu deɛ kyɛn kuro yi. Bra wote deɛ nkurɔfoɔ kaa yɛ ne nyinaa bi. Ba wote kakra. Ebinom nso se bɛyɛ bɛyɛ ɔfrɛ no ntie o. Bɛyɛ dɛ ade ntia. Ɔfrɛ no. Ɔ dabi. Nyame nyame nyɛ n'ade adwuma saa. Nyame nyɛ ne saa wɔn. Dabi dabi dabi. Sɛ nyame nim sɛ n'adwuma de sika na ɛyɛ n'adwuma. Because obi ba wɔn nkyɛn na ɔkɔm de no nsa ma ne nkyɛn ɔsoma ka ba nsakra. Mhm. Sɛ yɛn ka nyame nyɛ adwuma saa. Ei! Enti seesei wokura Bible no mu ɛna ade yɛ adwuma? Wopirikyi kwan ho anaa woyɛ dɛn? Paake so mpaebɔ. Woastate paake so mpaebɔ anaa? Last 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 2 weeks, last week koraa no meyɛ watch night koraa. Ɛdɔm bae. Nkurɔfo baeɛ. Anisoadehunu no da so wɔ hɔ. Woda so hunu adeɛ kama. Paa. Ɛne ɛmanfoɔ ka sɛ ebi a wɔfrɛ yi ɛbɛyɛ mpo o. Ɔpɛ sɛ wohyɛ aseɛ wɔ Ghana nsa na ɔno ade watu kwan berɛ pa mu. Ɛnyɛ ampa. Enti wonya akwantuo no a wobɛsɛ atu no agya nyame adwuma no ato hɔ. Dɛ me nka bɛyɛ kɔpɛ sika bɛyɛ abɛpɛgya adwuma no nyame adwuma no ankasa. Ɛyɛ asɛm o. Bra. Yes. Ma w'ani nkɔ nyame adwuma no ho wae. Na egyae biribiara to hɔ. Mepatwa ti asɛm a me ne wo ka ne yɛ o. Ma w'ani nkɔ nyame adwuma no ho na gyae biribiara to hɔ na ɛfa ma awurade. Nyame mmerɛ ɛne mmerɛ pa. Sɛ wotie asɛm a me ne wo kan a menyɛ sɔfoɔ bɛtɛ bɛboa. Nyame ɔnka wo ho. Meda ase ɛne experience a wama matiefoɔ nso anya. Yehowa nhyira wo. Meda ase pii. Abusua, me ne me bra yɛwie nkɔmmɔ no. Lipu, wawie adwuma no nyinaa. Yɛwie. Ɛɛ, wo ho adwiri wɔn. Ne sɛ yɛhyɛ adwuma ase yɛnyaa obi a wɔbɛka ne personal story a ɛyɛ ehu sɛ ase fam awerɛhoɔ. Woni sɛ biribiara bi wɔ mu o. Yes. Biribiara bi wɔ mu o. And adesua no Christian perspective how a ah, ɔkɔ nyame fie he was yeah. rejected. Yes. Nti biribiara bi wɔ mu all angle. Yeah. Physical, spiritual, biribiara bi. Course no aba saa. Aba saa. Aba saa. Aba saa. Ɔsɛ yɛ sɛ yɛkɔtɔn ayi kakra. Biribiara bi wɔ mu. Hey! Rafchi clinic sɛ menka nkyerɛ o. Rafchi clinic sɛ menka nkyerɛ o sɛ wakɔfa specialist ɛde n'aba. Na specialist a ɔde no aba no ɔhwɛ aso minimu ɛna ahwenimu yadeɛ. Na ɔn kyɛ sɛ ɔmma mekyɛ ɔmmɛdi kyerɛ bi 22nd nti efiada ɛdeɛ anaasɛ ɛ Saturday a ɛdi anim yɛ na wawie na ɔsan kɔ wɔwɔ Kwalebu Teaching Hospital Kwalebu Hospital ɛhɔ ane ɛde no afiri a waba nti wɔn deɛ deɛ ɔba bɛyɛ nyinaa ne sɛ ENT ho adwuma ɛna ɔba bɛyɛ ba Rafchik no kan na ɛsɛ ne nso sɛ yɛhwɛ yadeɛ biara.